Genesis ti eduasensia. Na yenum ni Esau a ofre no Edom no awonto atoaso. Esau ware Canaanfo ma. Hetini Elon baba Ada. Ne Hewini Sibion ba Ana baba Oholibama. Ni Ismael baba Basmat. Ne Boat nuyaba. Na Ada wo Elifas ma Esau. Na Basmat wo Ruel. Na Oholibama wo Yos ne Yalam ne Kora. Yenum ni Esau ma wo won ma no wo Canaan asase so. Na Esau fa na yerenom ne ne mabarima ne ne mama ne ne fiefo nyina ne ne mmoa ne na nantwie nyina ne na honyade a onyaaye wo Canaan asase so nyina. Na ofiri ni nua Yakob ho kɔ asase bi so. Efrise wona honyade dɔɔso sene de wɔde tena faako. Na asase a wɔyɛ so ahɔhoɔ no wɔn mmoa dodoɔ nti na wɔn sene so. Na Esau kɔtena Seir bepɔ so. Esau ɔne Edom. Na yenum ne Edomfo agya Esau a ɔte Seir bepɔ so no awonto atoaso. Esau mabarima din nie. Esau yere Adaba Elifas. Esau yere Basmat ba Reuel. Na Elifas ma ne Teman, Omar, Sefo, ne Gatam, ne Kenas. Na Timna ye Esau ba Elifas mpena. Na owo Amalek ma Elifas. Yenum ni Esau yere Adama. Na yenum ni Reuel ma. Nahat ne Sera. Sama ne Misa. Yenum ni Esau yere Basmat ma. Na yenum ni Esau yere Oholibama. Sebion ba Ana baba anuma. Owo Yeos ne Yalam ne Kora ma Esau. Yenum ni Esau mamu atitire. Esau abakan Elifas ma. Otitire Teman. Otitire Omar. Otitire Sefo. Otitire Kenas. Otitire Kora. Otitire Gatam. Otitire Amalek. Yenum ni Elifas atitire wo Edom asase so. Yenum ne Adam ma. Na yenum ni Esau ba Reuel ma. Otitire Nahat. Otitire Sera. Otitire Sama. Otitire Misa. Yenum ni Reuel atitire wo Edom asase so. Na yenum ni Esau yere Basmat ma. Na yenum ni Esau yere Oholibama ma. Otitire Yus. Otitire Yalam. Otitire Kora. Yenum ni Esau yere Oholibama Anaba atitire no. Yenum ni Esau ma. Na yenum ni wona atitire no. One Edom. Yenum ni Horini Seir ma asase no sofo. Lotan ne Sobal ne Sibion ne Ana ne Dison ne Esa ne Disan. Yenum ni Horifo a wɔyɛ Seir ma a wɔte Edom asase so no atitire. Na Lotan ma ne Hori ne Hemam. Na Lotan nuaba ne Timna. Na yenum ni Sobal ma. Alwa ne Manahat ne Ebal. Sefo ne Onam. Na yenum ni Sibion ma. Aya ne Ana. Oyi ne Ana na ɔhwɛ n'agya Sibion mfunumu no. Ohunu nsuohye aniwa wɔ ɛsrɛ so no. Na yenum ne Ana ma. Dison ne Oholibama. Ana baba. Na yenum ne Dison ma. Hemdan ne Esban ne Itran ne Keran. Yenum ne Eser ma. Belham ne Sawan ne Akan. Yenum ne Disan ma. Us ne Aran. Yenum ne Horifo atitire. Otitire Lotan. Otitire Sobal. Otitire Sibion. Otitire Ana. Otitire Dison. Otitire Esa. Otitire Disan. Yenum ne Horifo atitire a wɔyɛ wɔn atitire wɔ Seir asase so. Yenum ne ahemfo a wodi Edom asase so ansa na obiridi Israel mma so hene. Na Bela Bioaba di Edom hene. Na ne kuro din de Dinhaba. Na Bela wui. Na Sara ba Yobab wa ofiri Bosra bedi n'adeɛ. Na Yobab wui. Na Husam a ofiri Teman asase so no bedi n'adeɛ. Na Husam wui. Na Bedad ba Hadad a okum Midian wɔ Moab petee mu no bedi n'adeɛ. Na ne kuro din de Hawit. Na Hadad wui. Na Samla ofiri Masreka bedi n'adeɛ. Na Samla wui. Na Sola ofiri Rehobat a ɛda asuo no ho no bedi n'adeɛ. Na Sol wui. Na Agboba Baal Hanan bedi n'adeɛ. Na Agboba Baal Hanan wui. Na Hada bedi n'adeɛ.
na ne kuro din de Pau, na ne yere din de Mehatabel, Mesahab babaa Matred babaa. Na yenum ni Esau atitire no din, sɛdeɛ wɔn mmusuakuo wɔn tenabea ne wɔn din teɛ. Otitire Timna, otitire Alwa, otitire Yetet, otitire Oholibama, otitire Ela, otitire Pinon, otitire Kenas, otitire Teman, otitire Mibsa, otitire Magdiel, otitire Iram. Yenum ni Edom a ɔne Esau, Edomfo agya no atitire, sɛdeɛ wɔn tenabea teɛ wɔ asase a onyaeɛ no so.